tete be ma kura ni wo nwa akokɔ e ma ni dwa akokɔ nam okunu no dwa wi a de oye ne se wode akokɔ ne na mienu no ehye ne kon no ho na wode ato be ma na dua ne so no wode akokɔ ni sisi aka ho ansa na wode akokɔ sere no bi beka be ma ne nam ho a wode aka ho every se ma na kwa wo so kɔ wo na wode nam no aboa no sisi to akokɔ sisi no wode to be ma no adua ne so a be ma no bedi dia we so nam nyina akora aboa no sisi de onfa na no nka da firi se oba bia kwa wo so e pese o to te se de akokɔ tunu kosua meet child show no menugusu amohwe ya saba panyin de business nase nase ebesu nyansa beti abakwasem titiwo bi ka titiwo bi kire ebia wo de oni mpanifo antena ana bia waka kwantuom tinsem bi wa wonte ase ni nyina ba ye behwe nana de business mo akwa ba meet child show so mejo so awura amira ana ne de ye nchem ye emre etie kakra nti ye hwe awarugu edi na warugu o aka mamre mu sasante foto kase bi anase eka kase bi sa warugu a na ene de edamase bejafo awade Kristo sumba ya bibre mu hana ya gitumu no ekowie se ade nyame aka bomu no nsese nipa titimu ade anyankopon eni gi hu bia no nsese nipa odi sua hunu bi etimi se de nyame aka enti nyankopon ya awade se nsese awade egu mpodu baabi no na Kristo sum ba ya awalegu do so nyina no na tworo kronkron bokoko sempo se woba no bodwama na apewade a ene ne kan boko na fa wade ene ye be ka kwan a awade fa so eguye na sa wade eguye a enhwe baabi efiri every sentimi maseti tibrum nyankopon bo Adam no bo no hokani kan ho so odi ifu no nyankopon antitim emum nyankopon si awade so gina ese be ma hunu oba bi ne so opena onko hunu abusua no onko tunsa koda oba ni tirase na yemfa no ma no na oba no emenya hwesofo tete nana nanum dodo na nete dibi mamu emo akasa enti bapim de nyina enipa bi ate mo akasa sadi enfura ni de nantwie nam na bibisi a otimi kasa kire nantwie ma nantwie kokon ebo no ho baaye no eye saa na yemo bi a wo ye no bia o tetini ye na kire ne kasa obete every say nyame bo Adam tuturu mu ho no nya ahokani no na Adam ene moadum ewo turum ne nedi nkomo nanu ma timi tubesi ntiri so ote wa nanu ma besi ni sire so otimi kotu jata no wode se wura nanu mo to se bo a otimi huri tina no so
ohunu wo so no timi so ne dua na eye Nyankopɔn abodie mu a se beye na nsese nipa nkotenanti Nyankopɔn bo be ma so boafo ma no nene esanse ne nipa etimo aka se enti mumienhwe ba bia ware guo ekofuriye opani bi yebetwani a ofa ne dofo ba ko pe eye ne yire ekotena akwa ibiritu bi mu dua bi odukrom se wo kutwa be na wode abebo ne yire anu akonhuma ndi obo oba na mane oba ne ka kire nse esanse ye ware wo bra ne enware sikanti menu beko be ma na nsi ne hokani no kwai nti wone ne kotena akwa ya bia na mmegina mu yie o mo sha betwase papa ni twa ba ne yire ne wo ne manyina wie odi abetwa hwe ne ma adwuma na ne ba bia peso ye no odi abetwa no ena hwe no hwe ne manyina wie ye no maami no benyini enti betwani no ka kire ne yire ne se o ma ne kwan ne onko ware oba foforo na one ne matena na ya wasom wo mu firi se oba bere wa bere me ho oba zimi wura se okokrom koton se fufuo no ehunu oba bi no ani gire ho aya be ka kire me na fu oba kro be kire me na se me pene so a memo aware no papa ne da ne yira se no odin se fuo no di akoba ewo dwaman so otwa be na no tetensa na no pa bia no akoso anu akoton no oguso a wo ton sa no kohia baba afoforo no one ne kasa ye to ba na sumni na wofo asum no o ka kire ne yire pani se mahunu oba bi ni na kasa na mde ne baba ba kire o ma me ne se me pene so wo de ne ba ne se me kra do no a mamu aware no ana papa no ko bo ba na mane se ne ma me dana me mfa anko kire me yire ise me yire na ama mitumi se mitimi ware ti woni ni yesa na ba no so gitum ni na wofo ma oba na kwa se oni no nko hwe papa na yire no na nyam meni no kuranim na ma me na nyini enti na wo yare ni yade na ni baako dibi mu amu a ete asai nani baako nti amana ni na bo abaye ni kro ena bere wani akokura ate kwa yase na maami ni hunu oba no ogitum mu se mi wura wo ware na mepe oba no nso gitum esanse no o motwa be no anti na kuntunu hwa ye beko ni nchi no mu wokura o mu firi so enti duru ba bi no maami pani no ka kire papa ne se me na me ma o kwan se ware ekura ya se ha yetie ye ni ba bi da ye da dukurum ko pes ko siesie ba bi mo ba no ntena wo efie ne se ebire bi so na peso ko no ha na woko ti wo ba pani no na ma ba ma no che na se ne bosome me ne me yiri pani betna me nko ketwa ho bosome so a meko ketwa ho me nko pani ho maami pani ni si no die mu bia ha no nhye bia ba ma ne ba ye no wona amane kwenti wopene enti papa ne hye se na wotwe bia odaha na wotwe ne so a no akoda ketwa no nso ho enti ketwa di otikurom na berewa no ne papa no de omu wakura afiri se eho na embe na omu ye ho adwuma no ewo maami ni kunu te ka bibia nshem ni kunu ade a wonye bida da kuna papa no koto o wale ba ko kan ho papa no koto medua ma ko dumiensa opo abe no edi nketechu agu ase ni nyina no obo pani na mane enti na pani ni nim abebia papa no betwa imfaso a ne firi mu ba
papa no to abedu miensa na opodi nketechu agu ase eda esu oyi nsa fufuo Ayefrɛ no ntunkum de eda no fira bedua no mu no papa no ko wire mu ho anopa no na nsa ni nyina obi atete me na me twa bepa meso ya be enu ambetwa ani mu na hina ne bi kura duru mfinfin ade a chin ye obi ahwiehwie nsa ni nyina me nka hwe empani si abaye twa to atwa no acha ye dadua na bedua na ewu papa ne twa be na otwemi ensa on conference efuo mfiri ha mu ho ma fie da bia obekọ wire mu obia na obia tetensa no obeka kire na yire pani na osi ene mema de sa mama akwa mu aware enti afedu okotwa be no na akoton sa no ne sika ba na one ketua no de akwaji moni no abeka kire me se nsan fufuo no obia tete na bosom ya ba na de papa ne kan no woka no oba pani ni se kwasi abuo sa de wonti ase ye kukuro ni ebesoa me ma kwa ma ware ya oba ba ware ase abe dikaya wutwani na de etwa mehyi na me ma kwa ma awade ntokoso de a ene esemte ya na were ho kumfi se de medie kura minya enti papa ne ye na dwen se obekọ akote abe no nipa kro tetensa no so wotete na wia so wotete na anadwo so wotete na homache obekọ akotete na wahunu nipa kro otetensa no papa no ko di wire mu afiri awimidwa ase a wotwa wia ba wie otena wire mu ho ade abachen ahomache be no nan nifa na bosumi ye ahyene ache nti ade abachen a na bosumi no ewie mu ada ho papa ne te ho a no hu se aboa nwansane egrase ne kon ahoma so tete grass wo nya ne ye ka gra kura ne minim nipa dodo ombehunu gra egra no na sokotofu odi konsuo ya chechire ba ko wo dua na no ne ya chechire ba ko wa chire ndi okwa wo sanimu anu asa chire no odi dua no ne ka hireda na bati no odi ato no ko ho egra enti ebra eyesa no na fi ayeden wansane na gra so no kon papa ne sia nwanwa semu ensu de me nsu mi hunu bida enti magina meta kom na mahwede wansane no obeye na wansane yi ni kon ahoma esi fom no okọ papa ne nsabia ase kohwe se papa no waba beso ana ni nyina achi no na papa no nso wade wire mu ho amade achi na wansane na nti papa no medumi ansane nyina so hwe se ensafufuo wom obi aba ho odasani bi wo wire mu ho ana wonanti so a wahunu bibia no wansane hyase ehwiehwie nsane gu granum ohwiehwie ye ma no wode ne kon hya ahoma na se ema egra no besen ni kum na ode egra no eko papa betwani ni se da aboa nwansane atimi afiri wire mu abetete nensa bosumini ana yiri gina so agya no obedi nwansane na chi no ahwede ode nsa fufuo no ekoye edi wodi nwansane na kira wura dotto asekura na papa na wura ho pie no opie odede ne sa ohun ya nse wakopie muaduma ekurum muaduma nyina bodwa wo kwae bretuo mu na ebeka se forest kwae limfinfin wo baabi ho prada da dua bia nsi wo ya prawo ti se fie muaduma nyina twahia na o mu ye nhia mu mansane ko enu odegra no eni nsafuo nu ko si ho odi si wa na dasani pio so wo twen sa na om so dasani na aba ha no na sabre no na doa ene ye wo hene e wo muaduma nyina so
enti adoa to ne nsafro panini se wo mra ma wonsuro o ma ne ba bi tnan o mo ye mhyiamu no da no nso na nhyiamu no nso kwa wieye ndi bro mu wie hyiamu no a wo mo kɔ metaphor na de besesa no kakra me charge no ndugu so wo hwe subscribe like and share jumo de brahwe for mo ne tete amamre ho ofisa tete obi ka tete obi kire me ko break aba meet Charles when go so away subscribe like and share madofo so nye be hwe nti de o so yin say we be share sa video na manfo nye bia ye ahwe na say eni pedasani odasani ko pie mu oduma krom ma ado afre do ado na ye wo hina oti adwam ana wa afre panyin say mensuro bra na yeni sa wo so na yeni nkomo dinu ko si e da se mini achas wiase bibia anya nwanwa odasani kwado anim enti moaduma nyina ya so eti adoa na adoa se moode to odasani anim se moaduma nyina odasani adasa mudi enya mudi tuokun yai mudi agyan mudi pia mudi fidie mudi enya enti moaduma behia ya adwene kwan e bebo ye ho bai afiri odasani nchai enene dwumadie no kwa wieye le ya beboa mo adoma na ne ye na obepie so no nti yentimi nkan na emom ba wa ba ha mi wa kyedie bi wo ho a me pese me de kyewo yahu se wiase abo bia nipa askankasa na santikasa oni akukudu ayankanti sɛdeɛ bɛɛma hwe wɔ abadwoa da mu no nantwie hwe wɔ abadwoa da mu mpapo hwe wɔ ne mmoadoma nyinaa hwe wɔ badwoa bi hyehyɛm a no na adi danseɛ sɛ woyɛ bɛɛma na adoa deɛ ne deɛ no tosa ɛne hyɛ mu ɛyɛ ahoma a yɛaborɔ ɛne wadoa hwe wɔ mu bapimu ne obi o se me boa ukuma doa na se ko ba bi a ton wiramunam ukona doa mu no ho a ko se me se yempa nimu oye bema yenyini hwa no na hwa de kuro wo mu bu se tosa ene ehye adoa hwa mu ti adoa dan na ni hwe na konyu ote so no nche wo no ofa na pretwa eyi motobi dufa bi firim na wosi dufa no odi bi so wodasani ani edi bi so na sum na doa ka kire nsa de amayama wei efiri na da wei se yi ko no obeti abo wo wiase bia kasa antati akura kasa obeti lebo mada ba kasa no ase kire wodani dasani bia no ubewu ko atedi a wo ba mo aduma kurom ya dia ma wono no papa no nso gi ade na mpa wo ba no aboa kura ketechire kura na esu a ebi ana ketechire di nkomo wote abo anoma na esu a wote asem anoma no ka no sede wo ni wodasani di nkomo enti wo mu di nkomo wote mo aduma no nyina kasa na bra efiri anajo okowen sanfufuo no kopim so odi nwansane achi kopie mu adoma kurom no na de ache ache enti afi na mampani ni yam hyehye ne se ebia na bibia ye ni kunu ekwa nwumidwa ase kakra be no miensan kona no nan no onkohwe a ni kunu na ebai na bra papa ni fitin ku ti a wo ba no na
na akokɔ bi die bi ahwane nkosua dumienu enyunu ojo enti nkokɔ nyina didi ba fie ye bɛforo soro na yakoda enti de ekoba ye ne se ofiti ye pe na akokɔ ba no baako akokɔ ni hunu ade ache fie mu anyina wo me kan ne amwate o me charge so se akokɔ na ni hunu ade ache fie mu anyina wo enti papa ni fiti no ho ano e na akokɔ ba no ka kire wo maame se odasani no ye wura na yinyina na se ne ko do anu wakunya we no wona eba no na ba bia na nkokɔ no hwete wo fie no ekura no sesin na kiri ho no se na sika akɔ wo fom ho ena nkokɔ no hwete fa ho o ka pen wo maame ne se hwe odasani de onye o mekunya nwemiensa anche na dodo de etie ne mo hwete ngu sika akɔ na eho abetete ho no na wo mo ka no se na papa na temu aka se enti na wate se ewo ho papa ne di nani ehye ba bia nkokɔ no hwete no nso enti nyunu du ya nkokɔ no foro soro no papa ne ko dwiridwiri ho hunu se sika akɔ nso ewo ho ampa o fa sika akɔ no ma sika bebu ye enti wa ye japade bebre wo fie nanso we mu nyina achi na woni abrewa no ati dua bia dukurum ewo wiram na yire ketwa de siyasi abrosan o siyasi danti o se duma papa bia wo kurum bia no ketwa ne de wona ewo no na ebo me wiram ho de maame pani na ni baako abɔ no oni akokora no mienu na ti wiram ho twansa fufuo no edi bra okofa sika no obɔ na yire pani amane no ka kire nse ipesika wo wiram ni akodi no ofie emfasika ntina afa ko fie ko ya japade na daachi yenso yemma eni yebusua abo yedin enti be ma ne ya japade pi na da kuru bia enane nhihye yemu no papa na bedda kurum na wotwe baako na wo ko no asiyi meyire wo paduane apiti pa apiti ya tuna habe ma ese wo fam tete ho apiti ya ne nyina etunto bi odwom wa wonu apiti de ewuni no e de aburu na ye oto apiti se me kwa me de bakwa akoma meyire na kura ase o modin haba mane da hanum na aboboda so nti ne nkura anya na bom tibra maame no duru anwumidwase o ye aduane wakoda kurom no atuaba abrewanso kekan ho watwini to o ye na aduane sede ni wura aduru ni naso no na ni bagie ye aduane wie ya oba ni dware wie ye odi ka woda mu pe enu ohwie papa ni nsuo papa ni dware wie ye no owura da mu no na ese okuta ne naase ye kan se obi kuta ne naase ano wo osra ese okuta ne naase hono otese nkura no ewo da mu ho no mu wabu nu so anase mpapanda no so su twi na maame no so da ho hwe ni kunu esanse na ni naka kropenti ohunu ya anse ni kunu no waponi na wasere yakaso obi aponi asere na ese wonko awonam na sem dada bia su tiri na sem no edo si ye na ye wosere wonko awonam kura awotimi sere nti woponi asere na yirin bisa anse miwura na da na wotufiri kuruma ba na oboduru ye wajali awi awo beda na wosere papa ne se enye bibia maame ne se hwe menu otena free mretentene burufia duosia duoson echi bapem na no me huru de waye bida mama akwa amoa ware ene mani baako abo mani baako ehuna de senti mama akwa amoa ware wokoda wo yire ho na rutu aba no wode mani na to mepe enti oba ya abahunu seme wa akura ya se ha no me hu yo sere papa nse o ntisa wo beka
papa no nso kaka se enkura no kasa no wate a obewu nti wanka maame no nso se wonka de kye a baabi a dae koso ya ni pitiri ade kye a bere wo befa foma na wakonu kurom efi se wontimi ma kwa makola bi medi ni ho few bebona be ma ne de adwato afo akọ na odi dwato ani no kopa na yire che so wo mra na okoe na oba na busua pani kan se edi asem ne edi sika ne twamu wo hunu ya wo sidi andi wo yiri bisa wo na se wo nkame kama wate wo yiri se wan kan de kura asem kura ntima wo sidi ya akura na se hode onko biu na wone waware guo nso ebetwa ha ye papa na hum tifiri so hwe abrewa no ne sede wasi asom no na wo beku na maame no bewu amena sie no so oba no na ebesie ba mu na boa bi kasa ho nti oba nso ogya wade no de one no koye no bisa no ka kire nse metemu akasa wo metemu akasa asem na me ba ka kire me yire no me ka kire na mewu oba nsi wo bia ni wa bie na no aka asem no ate ato wuda enti se wan kan de kuresi ye de akura na se won so wonko na ye papa na homete no ka kire oba na busua pani se metemu akasa wo me koda me yire keto aho no da watwini ene na matu aba na me ba na me to apiti se me de brema me firi se me do yire no me yire pani pe aduane apiti me ba ye na ade esa no le nkura no su twi le nkura no ma no ka kire o mo maame se o maame ni mo o mo kwa no owu medi apiti no se maame na ni nye miti cha so no nugusu mo hwe subscribe like and share this video na adofo so nye bi enhwe me ko break aba me ba na number 2 aso nana oto aso adofo so hwe mitcha show be me koto apiti aba otemu akasa emo yisire yeso wan kirema ade aye no be me de hopepra ko kirem de ne si na no to aso me da se enti de ko si ya ne se ebra maame no ye sa na ye be ma na homete no waka kire na busua pani se esan se wote mo akasa na piti no otobre na yire no nkurama no ni wo mo maame ko se wo mo medi ena wo maame no bu nkurama ne se odasani nya na aye de mo kwa odasani fade a wo de bekunkumu timi maamo nko nti akura no maame no na ebo ne ma na bere o mo kan ne san se mete mo akasa nti mete eno na ye mesere a ma mesere na enso makan mewu papa ne ka wie ya waje ne ho tena akonwam to no wowu free sabre no ho ba no o ka kire na yiri pani ni se maka kura na se mo akire wonti enkokọ no nso na ma minya sika no wise akokọ ba no nso ka kire o ma me se wodasani ba odasani ya akokọ no nyina ne yakunawe enti wono de sika wo ho a omo nkata so no omo kata so efiri ho no sika na akokọ no ko kan se wo ho no a wonya be ye ajapade enti ene maame no ehye ni kunuma wo kan de ense se wo kan owuye enu ntitefo no si bema ene na yire bobra tete bema kura ni wo nwa akokọ ema ni dwa akokọ nam
wudwa akokɔ ba no dwa akokɔ no kunu no dwa wia de wɔyɛ ne sɛ wɔde akokɔ ne na mienu no ɛhyɛ ne kɔn no ho na wɔde ato bɛrima na aduane so na wɔde akokɔ ne sisi aka ho ansa na wɔde akokɔ srɛ no bi bɛka bɛrima ne nam ho a wɔde aka ho ɛfiri sɛ maa na ɛkɔ awoɔ so kɔwoɔ na wɔde nam no aboa no sisi to akokɔ sisi no wɔde to bɛrima no aduane so a bɛrima no bɛdidi awe so nam nyinaa kora aboa no sisi deɛ ɔmfa na no nka da firi sɛ ɔbaa bi akɔ awoɔ so ɛpɛ sɛ ɔto te sɛ de akokɔ to no kɔsua na ne kɔn na ne na mienu hyɛ wɔn no mpanin si bra nkokɔ ma no ka kyerɛ ɔmo maame no sɛ ɔmo de benkum na hwete kata so o so ɔmo de nifo o firi saa brɛ no bɛrima bi aware a bɛrima na bɔ bra no ɔde hwe wɔ baa enti wukum akokɔ na afa ne na mienu hyɛ ne kɔn no ho na fa ma bɛrima na ɔwi a akɔhwete sika bafie sɛ wɔn de nifa na kata so o so wɔn de benkum o okɔwe baako na yi deɛ yɛde kata so no a wawe wɔ hia ɛna wowi deɛ wɔde hwiti sika no nso so a ɛma ɛho bɛda hɔ no nso a wobɔ bra bi a na si uye na sɛ bɛyɛ na yɛne a yɛnte mu akasa na yɛaso nnura akyire no bɛhunu sɛ akokɔ nan no mienu no baako hwiti sika na baako hwiti hia no nti ɛne yɛde akokɔ nan mienu hyɛ ne kɔn ho ma bɛrima sɛ wɔnwe mfa nkɔ hwiti sika mmra fie sɛ nya akokɔ no sika na wɔkyerɛ papa na anka nkɔfa piti ama enti deɛ kɔsi yɛ ne sɛ ɛnam akokɔ no sika na ɔkɔhwete yɛ no so ɛma agyapadeɛ ba fie na nam saa yɔ so nti ɛno ɛde owuo ɛba ɔbaa no ne bɛrima no ntam na sɛ na nyi owuo ɛna baayɛ ɛna bɛrima no anka na nka de awaregya yɛ na bɛba ɛfiri saa brɛ no ɛna de awareguo ɛbaayɛ obi bɛka kyerɛ sɛ bɛrima de ɔwɔ kwan so ogya wɔ yere wonni kwan biara sɛ ade a nyame aka bɔ mu ɔdasani bɛtete mu ɛno nti ne so ɔbaa fom no kuna ɛkɔsi nkonnwa ne aka mesrɛ mo yɛne mmoa nɛteɛ woyɛ wɔkra woyɛ akokɔ woyɛ kurokuro sɛ woyɛ anisoɔhye a waamoa no a woyɛ wɔ mo no wobɛhunu baako ɛsu ɛwɔ wu mu w'ani so ɔhyɛ abonsa nkokɔ no baako pɛ bi wom ɔmo bɛda abonso ɔboro nkokɔ no a yɛbɛ ne nyinaa ɔmpɛ sɛ obiara bɛba fie abɛda sɛdeɛ wo ne yɛ no su baateyɛ no ebi bɛba abɛwura ɔmo a woyɛ no wowo dwaeɛ a bohu sɛ baako ani ɛdene paa wom ne a na wasese wo berɛ a wo mu so ɔyɛ niɛdenfoɔ na waboa n'ani ɛdene a yɛ ankasa ma aboa wo deɛ wɔnyɛ ɛyɛ wusu ɛna aboa no wɔ bie sɛ ɔyɛ obi abrɛ ho ase a mmoa no nyinaa mu no ubonso ɔmo ba fie na kekrekere kura bonsa na baako bi no amoa no ho na ogina baabi wɔnyare ɛyɛ wusu enti mesrɛ ka waregu a awaregu deɛ nyame ɔbɔɔyɛ wɔamfa anka ho nanso awoɔ ntoatoasoɔ mu no ɛyɛ kasa ne adoma nkomasɛm ɛne atetesɛm ɛma yɛhunu sɛ mmoa no ɔmo teɛ no ɔmo nso betimi ato yɛ sintidua nti sɛ wo no bɛrima te sɛ bɛrima egya wɔ ebia na wɔde wahunu afa ho anti wo gya wɔ sɛ wɔbaa so obegya bɛrima ne yɛka bi a wɔnte aseɛ na wɔde ɔbaa na hunu afa bɛrima ho momiɛmfa nya futu sɛm na bra yɛ wareɛ ne nkusie nya anwa awie ne mpapo nya ama afuri yenim sɛ wareguo ɛne awadeɛ ɛti sɛ mo ɛne awoɔ ɛnsa pae mu da yɛda mo ase ɛbrɛ fufuro mu yɛbɛsa no mo hyia asɛm bi ɛwɔ hɔ ɛyɛ akankasa ɛyɛ deɛ boro waadwene so ne deɛ wɔnte aseɛ biara no ɛbrɛ bi so a ofra ɛbɛkyerɛ wo mu meda mo ase yɛno na yɛda wase ana de bisɛ ɛna akyerɛ awarego mu no ɔsɛ sɛ bibi wɔ ne sɛ wɔnte aseɛ ne sɛ akankasa nko a
wo de ba obechire mu achiro na na we de yenya wi de na yebebusa kosan we na yeka awarugo ho nsem nti etwemari ko sika se kan Ayefrɛ ekasa Ayefrɛ wa kan kasa mo yekire sen na nanu mo kan Ayefrɛ eya yerefa na kasa ne hereso ene ye kan Ayefrɛ be ma bia ware ne se oyi sika tonsa ko ti wo be tire abadwade emena busua na ware na awade hihye mu no oba ni kwan se obafiri wachi akoware akofa mpena ewo wo be ma no wachi na se oba no man ho kwai se ye hunhum bi ne wura no se ye dwamambo hunhum na tiri mu okobọ dwaman na se be ma no chiwa opewa no aka kire so obaje be ma na okofa awa na Ayefrɛ na nsa no obeka saa no ni abache mu wadwamambo so akofa meyire adanse ye wo ho enti sadanse no ba ho saa wia yesi ye gye Ayefrɛ so akofa obeyire na de ne wo mu ni se wa wo baje be ma na obefa wo yire na Ayefrɛ no woji wia wo yire no ye nyaa no untimi nyaa no eti se bosoma kire wo yire wakodi aduro na ado yire akodi bie se wodwene ho adwenbone asuma no mo no wo ye bibitia hunhum mu a wonfo bani huna bosom no mo ho bai na wo yire ya de na wokopa no aduro ko ya se bosom na ado oba no kodi ye no na achi wo ba no yakumu a se bayiye se wo endi se bayiye no china na ye kan ho asem nyina wia na bekomfo na kan kire se woni kwan se obegya wo ba no se nya se me na me bo no ma me pe se wo kan de wo ya enka be de hu so yire ye bayifo enti ugya na wo be ma no mekum enti se wo kan anum asem wie wo po obofa be ma no ho wia na bosom na gya no na no ho ato no sa na Ayefrɛ tire o bi fa o yire na wo mpena si gina ye se oba na bodwaman mi ntimi no ntena biu mi nware no tetini ebesi nkonwa yi kom no oba na kwan ofa so no nya na nanum gye be ma na sem tum se eye no kure so oba bodwaman se be ma wa na be ma no otumi se ujawo Lebom so ba gi Ayefrɛ ogidi ana ye kwase abuo sika se wa gbo ba ho ka koye no ho ade no akwaje be ma okofa no na Ayefrɛ no obaji ni dwaya obaji na akoko a obaji ne bayira a obaji inkosua a obaji entoma na apa a obaji ade bia ka bia obebu ama be ma no akofa yire wo kwase abuo hu no nti buka bia ma na se be ma na giwie wo tua sa asede ni nyina ma be ma na waye wo ba ho ade na wo be ma no unitumi bi so be ka se ompe wo ba no enu nti Ayefrɛ yaje ebra be ma wayi sika ede na busua koye wo ba ho ade na be ma bitite mfikire de ne nwuma sua na dwuma bi a wote ano bosome so aba na etua ye kana se wo ye pani nti na de akofo obiyire se wo koye sa na be ma no hu a woji wa Ayefrɛ wontimi nyaa na yire na emu man hyehyɛ na wo homo no oba no se maji Ayefrɛ no me de men kan se me kogu ani mu ase a kire wo bia be ma na tua no me no to wo se me yire woni ni nya ntokwa a wo mfa sa asem dada no ene ne mfa nkasa se wo kura wo adwaman se wo bi kura akodi umi ana me pe nam de che wo wontimi nkan sa wi se de woji e be ma aboadwo bia no waje wo yire no fumu na wonti ase a wo wasem papa bia na ne naka na emu mbra waje Ayefrɛ wie no wontimi nyaa wo ba no enu nti na mpani kan Ayefrɛ ayefa obi afa wo yire na ye kwase abu ama wo no wontimi hia no mpani anim eji mpata bi a wo be ma no pe na oji mpata ni wi a awade to aso na yengu no medase
nana yɛda wase pii wakyerɛ awareguo mu asa bɛkyerɛ ayefrɛ mu ɛne show yi bɛsi ha da sɛ nɛ sɛ ahyia yɛ subscribe like and share this video meet child show medam ase